Abusuafo ya mama nyina akwa ba Mpanisem TV so se ne ene da edin kan so se subscribe, like, comment na share. Ene ehwe bibio aware eho na aware ye okwan ahodo bibia fa so agi aware. Bi won ma na nipa no oni oman ni mu a abusuane yi nipa ba ko abusuane mginam e de gi aware e de ma nipa na wo akwantum. Sa afa no menu nyina so ni ha abusuana mu no ehwem yi nipa mienu oba baako bema baako ewo afanu no abusuam na omaginam se awarefo pepepe na ye de age aware no de ama wona epese ebobra na so omka ho bom se awarefo nene ye de wokowachi na yahwe se de tete na Nananom esi age awade se ye beje awade ewo fie bi mu a enka tete no na bema no abusuam yetu nipa ama mo kohwe oba na abusuam wa bra bema no kura enim ho hwe se onya kobo abusuana mane se efie bi mehu oba wo mu a mepese no kobo bra abusuana tu nipa mane kohwe se nipa no yare bi ani fie ho ohaw bi ani fie ho ansa na abusuana dinachi akwa oba no de na bra bema no mo na akwa kobo bra na aware no ye ka aware a oyentwi kasem no enka tete ne ye frɛ no awaye ye kwawaye wa free wabusuam ade wa bra bema na bema no ene wa ba bebobra na aware no so no se ebra so se ekosre de amawa bema no papa ne eginam akosre oba ne papa na waje oba no ade na bra wo bema no na wa ba behwe no so na bobra enti oba ne papa be ka kire bema ne papa se me ba no gunso gunkra eja una obaji oba ne dina ma oba ne ntino wo na mebusa no obo no kokko papa no abo ne babe ma no kokko se onhwe yi na oba no ne ho amma efi na ne ho ba fi a ebusuane no obika nti aware no enwema edeji aware no bi ene snap no mpempi no aya na pentu ni kire se snap mienu papa de baako maame de baako afen so omubu omu ade omuntoma ene omumpaboa tosu biem abidwafo omuso bu omu ade akontagisi akwan ebu omu ade ana afen so oba no so nioma ye de ba beso no awaye ebi ni entoma komade asomkaa ene nioma hodo bebre mpaboa nyina eka ho bi ansa na entude de enene mafofre ni se bis anase ahwenye ana atoma no eno so eka ho bi eno achi na debo amoase afi bodisi nyina aka ho obi busa se amoase ne de panties ana afi so braziers nyina eka ho bi na ewo ne bagim ekulakim na afi so ye de ababe hye oba no awaye eno achi doko nsuo na afi so enema hodo bibra yisu se ye de kwesre oba na busuane ni beje na omode na ma bema no na kwakobobra ana bema no ekokwaji free papa no ho papa no na betro wa bra bema no na busua adika akọ ombebo abusua punum na omosre oba no kobobra no eno na papa no betro de ama bema no na afi so bema no ahwe se obedi saa hyehyɛ ni na so no ato saa nneɛma no de aba ntabusua yenkɔe na yenkonko hwɛ sɛ deɛ enei esi agi aware de ma bema woduru ne fie kwan so sɛ ɔno enya ne ho kani na ɔne no kokobobra na deɛ ne yɛde ni foni anase ne deɛ ayesusu dua de kyerɛ aware ase prophet Paul Kusi Appiah na medifo a ɔwɔ Kumasi ya na ene ɔno na aware ase ana ma ye saa aware enchechi ntabusua yakɔhwɛ sɛ deɛ esi ɛkɔyɛ
Okay, so oh man, what are you? Mama doctor. I'm sure the other body can die. Mama, no more hanging in a branch here, your friend of Appiah. One in the Kusi free or fearful. Our fearful great time in Nananom, woman or my dear, or fearful with that day, and another pay or more back. If you are never seen any Nsroma and now so say, Mamma, make what Tarakasua and found Mark or Modiship see up here. Nananom Kotoko'S. Coming on the Sada campaign. Thank you, the woman chain. I want what was walk and may see a better one now. Now it's never known about Kwame concert to be number one and Nananom council. A bread to say, Japan, Nane, Papa for Kobo. Now the one you could do now what ye and Sunday, you did not have no air of Bema Kusi Appiah. And no
Noma wa he nyina efe the som buyi ade mame na ni nyina no muro ni pankwa so enso de ka se me no mebusu ya je e wo bra enye me yere oba Doris ene eko na wo ni asomu a na ya fun no me bu he nyina efe na me bisawo na wo ma me kwan se aduane busia ne asoro busia no me twa ho ahia ye nsomu a ye kutuduro asomu na ya dawa ma me kusi apia na paswa ba iti o ba tare ma me keso a owo me ma me doctor ai me ni ke senne ni gina ha na me bisa sa normal wa halo obe me kusi ne busia na dia ba mi nyina wo se o papa Nyankopon fa me so eno ma me Doris adua na mai aso ado be wi ase menye na Nananom ma fe me kusi apia Let me patronage. Ni nyina no masumo ya de kakra na mimpo na masumo ya de na ajoja kuma de na asuma ya de che ti emu na ma ajoja kuma woni o papa ya baso a ona na etwafo he twafo ma me de bia o tekona o ma me oswa preach bi mu nyina a hye kire ho ma me otare no me twa here ehie nyina o papa kwa me police tunu min so Let me patronage. Ese bosu me me kwa empress. The empress aso no. Oba ke so a ma me. Otare. Ibu se wotwato. Afefe de wa ha nyina me ne o ma me busua ene me busua yenso. Let me patronage. Papa no busa ne ba no wie na ana ohyira no de ne kwahye eye bema ne papa ensem na ono nso ebo no kokko E ma me otare. E ma se eja. Now the number of Appia. So I can see them family. You see them cry. Yeah, and myself when I'm about back wash up with that and mount. Loudly. Amen. Quick power.